Right, yama ya for ajo and enumere and famra Kumo TV so sene wunim no adaya wada bia be transe e wo kasafo yini so na yedi nkomo e de fa wapomoden ho ene apomoden nkomo twetwe no ye de ba Wonkwa Hia enti da bia meka se ma wonkwa no e ho ehia wuye sanso we nipa da sene wa ma wonkwa ho ehia wo a wanhwe a ochina obetumi ahwe wo kra na akofo hawkese e de abra abusua no eno nti e na Kumo TV yakofa jumadi ato de se Wonkwa Hia ye de ebro se na be ya da obema wapomoden aho ahia wo na enyamapa etimi akoso e wo abrabom se wanhwe wapomoden yie na wantumi ani nkwa na so a wanhwe a ukọ bonsem gemu a obomsam behwew se wonya akwanya na ukọ heaven so a yakopon bebisa wo sem pii yinti a okase ye ni dua na ba na yemfa haban no ensa ye ho yarewa na wo de wani so e basa yakopon ni bebre so pa etimi serew se wapomoden ho hia wo na ma wo nkwa e ho ehia wo yede dwumade no ebrew efiti sabrey ekopem se ebebo no wotwe ye fa wona wonim de ewo wapomoden ho na omotimi aboa wo ama wapomoden asipi asita edi ama wo ene dwumade no eyesonko kra sanse ene ne ye ba behwe ne edi hu nkomo eye yare a ye finish stroke na stroke no enam se yaka ama nipa nyina hunu se ye wo honamu na ye san wo honhom de enti no ye nya obi a wonim de se eba stroke no honamu de a bibie fa stroke hu bia no ene ubehunu na ne eye hunhum de enso a eye a eba nipa asetrem nipa brabom no eno so ene ye bema wo nso so wahunu na ensembisa bia wo na opese ubisa no wo nso so watimi abisa midin ene Francis Adey dodo na frame DJ Lofty me production team nyina ye crowd ene de dwumadie no ye de ebro wo ko engine room ho a hwa ye hyehye enya asenketo Dr. Abrantia no ho ye fe na watwa na pont se ne matwa bia ena ene yene no eba bedi nkomo no na ene dwumade no ebe ye krabehwe aboafo bi na aso yasene am ye dwumade na bro ma metwa me hotia wa na memra me ba na me beduru a me doctor oye prophet ene yene ne bedi nkomo e dia fast stroke mo me ba sisi a right welcome back from Kumo TV so and then so send you wonim no ya tena se biem send ye me be ko break in me kai no
me wo doctor panipa ba ko e wo ha ye ne no ebedi nkomo e dia fa yare stroke kwan a yare stroke eba causes de eba no nyina ene ye ba ne aba behwe na afi ye di ho enkomo ye ne Dr. Gabi Ajiman na ebedi enkomo papa nsusu nyame adom san ye prophet esa e de ka ho eno na ene ye ne no bedi nkomo na ya hwe yare stroke kwan a efa so eba hunamu de kwan a efa so ba na afi ya san akọ humu se e no kre se humu so yetimi ma obi stroke man ye ya na eno na edi nkomo doc akwaba ejo so eburu e ba to bia boko de e di ampa dawo ma sunsun ti e mo ye da nyame ase doc mo ye fe asidanka am fe no o so mo fe pa me da se okay I for ye ne Dr. Gabi Ajiman na edi nkomo ene ye nkomo a ye di no about stroke kwampa e be fa so a ye betimi atwe ho afi yare stroke ho na afi so sa yare no e ba beto ye okwan mu a ade a ye ya ebetimi aboai ama etimi anya fa hodie ene onjema pa eno na ene ye di ho enkomo doc ya kan yare stroke ene dem yo me da se me chia tiefo ni na obi bia sabre ho hwe se ya kan yare stroke a ade a eba nipa dua so a esisa nipa nantie etimi sisa nipa ekasa anampo se woni ya woye no etimi sisa okwaniasa bebere so se de na nipa hunu se wotie no se stroke yade no ba so a nipa se hu so nko ebetima ahya ase wo wonan ekwan afa so nantie no obetima atwe wonan ase obisu ebetima afa abeso ne nsa no se ne etimi di akoniaba ekoba no onsa hu ni sa biem obisu wo mpo a etimi so no mu ebeso na se bi kafra che na no ebetima achia ye obi nso wo etimi ba nipa na adwene mu a ema ne kasa ne nkomodie ntimi nsisi so ye nti se de ebe mu wo so obi anya stroke mu nya hu nipa na hu se ne nante a ode nante babu a otwe ne na ase kakra afi ne nan na ebetima aso ne nsa so na ne nsa no so no se bi akoa kakra na che se sa mogya no ntimi mfroma a ebe so ne nsa no so na afi ama ne nsa no so emu ahoode no ntimi nkoma nti ebu a ebetima ada no ho saa obisu a ebetima aye wensinse na ebia wapega. Okay, na chese uchemu ya na yare stroke no akwakoye yare a eba wo a emma onipadua na kwa no moja entumi eni afusane ye e woni padua no nti eba sa na ama ofa anasa wonsa anasa wonan na adudu na eno na ma wohunu se wanya yare stroke ti e ka yare stroke a eye enudua yare woni ba kan kasa mu a nipa ne nipadua na aye mmere na wontimi emmovu anaas wontimi eni akoni abasa ne ope no anaas ne na nipadua ansi tie fes no nti e ma nipadua ne dwodo eno ne yare stroke doc yanhwe signs and symptoms a eba ema obi hunu se mehwe se ne me hu ye mi ya eno kire se manya yare stroke anaas me nam kwan so benya yare stroke signs and symptoms ne bi ne den me da se de ebe mu odi kan hunu se stroke yare bone no na eba abechewo no ekwan ya sha ase ne betima sha ase wo wuntini mu se de mogya ne si di afurusane entimi ni afurusane nti obi timi ka se ho ana ananse ade bi ti sa ananse na ache no ede akura ne ananse obi wa ne nan no obeda ba sore na se ne wo betima atinum di esi ho no na se ho na ye dududu otinimu aye titiriti femfem ne sa otinimu enyeye what you say ho aso obon sa aso obetimi de ne nsa no ase ho ayedudu obetimi de ne nsa abọ ne nan ne sa ode bo ho a onhye dante yaw what you say nature say stroke ya de ahya ase bo won kaye no enti ebasa de ma nipa ne na ye tititi moja ne ntimi mforo masoro a nature say entini ne mu asisi what you say veins na moja no blood ne timi circulate wo mu no se munya sipe enya de a obetimi akente no ho enti na sha ya bon se obi be ka se bia ya arthritis na ache no what you say bon se betima so waposo no waposo joint ni na bete ya opa afi e be kakra na wodo e ho na ho na ye dududu wodo nsapo ho se kura na on te se wodo ade e bo na what you say as bibi aso na te se the electrical shock ho enti e te se the nipa no onipa dua na sa awu what you say as awu enti obi onya stroke na wo betima abo ni say on tepe I see. What you say? But starting the open or better, but a one and na say inside the betima ye dudu. I will pay that. When you who say na o ye who say in so e de sa yare no e ba no e bi. Na say one who say send me nipa due ye mi na say stroke yare na e bo me kai e ba.
no kwasem pa na ese stroke ya de no ahyase wo nipadua no mu a eyi no ho adi ano no doc yan hwɛ sɛ yenya hunu no saa sɛ ade wei na nam so a ɛma me hunu sɛ manya yare stroke a nsunsuanso pa e wo mu no bi ne de wei me da se sunsuanso e ya abote sɛm e wo mpa nse obi wa ne kasa bɛsesa sɛne osi kasa no hu ne saa biem obi so a sɛde bibia me hya ase na meka onante a osi kɔba no hu biem ebetima asa de o ye bema mpo na stroke yare anya ache nsunsuanso ebetimi di abrɛ mpo sɛ obema betima adodo sɛ o fa adodo no kwasɛm obema nso so a ɛyɛ adwuma nka de bɛgye tuani kakra no nso so ɛno nso betimi adodo no kwasɛm pa anya adwuma biem die nti eba ne saa ne sɛ enipa bi entini ne firu tirim na akɔ na ase na afia sa afra ba wo so enti sɛ ntini no ba ko mu sia sɛ de mogya ne ntimi mfro nkɔma no ɛbɛka onipadua no patotma se pa ene wo ade bi wo nipadua no mu efre na amaman okay amaman no enipa bia wo amaman wo nipadua mu eno na bua ma ahoden ba nipadua no e se de wakum aboa kokɔ na wano awi no se ne kasa ne ya na bibi wo mfimfin a wo fie de pa wawi akokɔ na mo enti amaman ne bi ne ya na wo nipa ne kasa eni mu what you ase na se wuntini mu nya sia amaman na e wo kasa eni mu no eno so ntimi nya adwuma yi okay na abobotoa I see what you say nti obi wa abobotoa eni kwa sa amaman na ewo nipadua no eburu mogya so amaman na ewo nipadua no eni kwa sa eburu mogya na ewo nipadua no edi afurusane no nti sa amaman nya buru mogya no so pe na ho no bon sa atwoku sa what you say di amaman nya buru so pe bon se mogya no so ayemre na eda wo nipadua no okay mogya nya da ya ne ntini no mu asi nti entimi nkoba enti ubema no entini na efiri utirim ekofom no na ekosi unam ansa na sa pompia ba usisi no ano bon se sa amaman na ewo ho no bon se na ada na se abotoa no donc ensunsuanso biemu a ewo mu ebi ne de wan bi me da se so obi nya stroke yade a ebetima affect na adwene ensunsuanso ba ko no se ebetima affect na adwene donc obetima ekono na me baby sa question bi se se obi nya stroke a empempini enim se enka stroke no de eche nan na uchu na sesa wontumi mpegya wonan yie sa se emogya ne ntumi nyi afusa ne yie ewo wonan no na edidi aba wo soro na afi ababe so wonsa na ema wonsa nya adwuma eye dan na afi de esan kokoduru wa adwenem to the sense say emba wa adwene nso so ebetumi ebeka wa adwene ma ne yie me da se se de awurade ye nipadua no entini no na meka se firi utirim entini firi utirim na tena akwa aba bisu na se what you say enti se ekọ na nsi ana mogya na de afraba na mama na ewo mu no so no on se etimi ba beduru nipa kon ha sei ka se na ewa ha sei no na mama na ka wa ha na afi adwene no nko an ne nam tire no adwene no ene amene ewo nipa etirim sei na ye adwuma what you say ti se ntini na ewo utirimu na edika atwe de mogya ne ba no eno so ebekọ akoka no okay nti eba sa adwene no entimi nwote se de esitie first no nti obu a ne de na eba bonso oti ho sen o kasa no a onte I see ana oni ni di nkomo bia sesi ya na ne wura fi na se wanya adwene mu stroke ho obetimi atie mu kakra ebi wa anye damo stroke no na doc ebetimi aba se nipa no ne kasaye ebesesa the moment a nipa ne kasa ebesesa na ebemu ohunu se nipa no na adwene ne stroke no so wanya infection e wo na adwene enu nti na ma ne kasa asesa no ebia normally se ne nka obehunu se okasa no ana odi ne nkomo sifa no bon se enyema asesa ka ne nkomo bia nka ni kwanse wodi no afa bon se na odi nkomo bi na se ne aye nkora adwene bi sa bibi sa wo sa e wo sa o ka asem kire na na ne wura fi afi wo ni ni di asase ho nkom no woni wudi school mu nkom se mi ko school na madam hwe me pa na yesa adwene no atochema sa adwene nya atochema bon se ne kasa ne dɔɔso no eye nsisi kwan na no no ahyase ntubu wo anya stroke no na no so asa achia doc yan hwa de yare stroke no enema ede ba no mama bi sa se ye nuane a ye di no so etimi ede sa stroke bi ebre yana me da se ye wonuane bebre ye di a emwa ye nipadua no ene obi so wo mpo a opa na dodidie pa okay anado emfa oni aduane obenya bi obedi what you say obi wa emfa oni time ebebo anado no obedi fufuo enti starch bebre na ye di no fufuo
Benku emo ne ade na ye di bebre no ma ne boro so yense ni di time papa ebetima aboa ma aduane na ye di akọ enipadue no atima nane na ni ahodi wo matima fa ntinim no na atima akọ nipa no ayi amaman no mu amana ye adwuma eno so timi di saa problem ne ba nti obi wo a ye wo merwafo bi wa da krokro aso wa ni fufu a oso wa bu ada ye obi ane ne brad group obi obetima didi saa nnuane na onhia saa problem no but obi also odi ya sansu ne bebre enti starch food bebre na nipa di bebre no etimi de stroke yade ebetimi de abrɛw afia na judidie obi emfa woni anadwo ene nam die ko twi ko brema bi obɛhwe agu ne yefunu mu eno so betimi di problem enam wono ti se nantwinam akokɔ yenkase bi a nipa gyaire nemo obɛhwe ahunu se enye wa adwen se abrante ndi wapie enti wo kwa akobɔ ne kan ana jo sabre no tinam no na wadwini nyina agu ye me na metua enti wadwini nyina agu ye oba ya so no ada no ho ato no ada what you say sanse enam no ewo ne saade ewo ni enam no ho what you say anwa ewom ebi wo so saade o ya saade anwa saache what you say ti saane ma nyina akoni padua no mu a emma ni ekoni padua no na wantima ntena se kakra ma na ne yia ekoni paduam na ekode da woni padua no mu a eka ntini no na ayemre timogya ne ntimi mforoma ebe sha ase ayi stroke ya doc ansa na yebeba spiritual side no sanse yenimu yi enko focus stroke kra ye toma no kwase ebi nso se yenua ne ndi a yendi ne yie ebi nso se stroke no yankasa exercises ahodo a yenye enema ekofa sa stroke no edebray sanse obu ha oda sorry a o sorry anopa no anu otuka okọ no abetena ka mu a obekọ akotena office saa owi anu asa tena ka mu anu abedu fie no akọ akoda enti onye exercise bia eno na ma no deba ene ya sa be hu say stroke kwa no ye entoyare yetimi toma aye possible nokwasem say stroke die ehu wo mu kura ye ntoma no yensan emre ya chikakra bi yeni nkomo ye ka say na wo ka bibi say stroke ne timi ma wano chia enka entini de se eko wa adwene na emo wa adwene no kra ehwo ka ene na ma wa no so tumi chia me da se bi painful bebre na akampu kase ka empire bodudu bia na chire ne ya aduabo na mu oti ase ena wiasim de na num tasuo dɔɔso se no de na mfonso so se no bia na num tasuo dɔɔso se no na mfonso so bia na num tasuo so dɔɔso se no so on se ne ma fonso so si na num tasuo be dɔɔso ase no wa oti we edi enti na meka no sa kasa ne dɔɔso bibiri na e basa enti no ayemre dada oti ase obi a ɔmɔ dam no ɔmpre no ho kasa bibiri ho but the problem aba na adwum ɔno ate wo kro bi enti ne ntia no wa sha ase edi nkomo oti ase menim papa bi ɔmde ne bepie menim ye twere card ma no obusam se ja me patcho masase no beto oni asase enti odi nkomo ama consulting na me ye nipa na diagnose na ahwe ni problem no enye ho na adwenda woti ase te o se ma ye tam no kosi research ho ena me na busuafo ni di ho nkomo because na ya to de ama no woti ase enti o kasa bebira ntini no entini na ewo nipadua no ema mogya no eka no woti ase na nhoma na esuso nipa no na pantan ha sei no ha sei na etwetwe I see woti ase enti kasa ne dɔɔso na etwetwe na bon se ba bia mmere no na eka no na ano no ahya ase echia sanete ahwefo amohwe ye di nkomo e dia fa yare stroke enema kwan ya efa so a eba nipadua so ene mpempenso a ebedru nipadua so a edi kokoduro eno na Dr. Gabi Ajiman ye ne no edi eho enkomo ewo Kumawood TV so sabre se wo hwe ya enche ebebie phone lines na tum na wonso watimi afre abadwumode so question bia efa stroke ho ebia na wo busuani bi ebia na oyo maame ododo pa papa we ko saati bia eye stroke yare mu mo aban na wonso betimi eya wo de beboa ono so benya na hoto doctor wa haidie ye di nkomo ye wo hwe screen so a ono ankasa the personal number eda screen so obetumi afa number no bibia kire wa adwen bia no betumi abisa na answer na no ye bie phone lines no a question bia opese obisa na doctor eya no ma wo efa enkomo a ye di yare stroke ho no wonso watumi aba mame kao se dwumako bi na aso yasene ema ye de Wonkwa Hia dwumade ye de ebro Dedicos Health Services in fact omo ye dwumako bi a omo aso yasene ye papa ewo sa program mu na utie ni ye COVID-19 bre mu ne we coronavirus yare no enyam free so enkoye enu ti na me kanfo edi ama o say ene hand sanitizers no a
ɛwɔ abɔnten a yɛretɔn no papa ɛwɔ mu a wobɛtumi anya bi na aboa ama food and drugs authority for agya tum sɛ wei ni papa no ɛyɛ Dedicos health services mepato uti atielie na kopɛ bi yɛka hand sanitizers papa a ɔmo abɛn na ɔmo ayɛ papa no a food and drugs authority for agya tum ahunu sɛ wei ni papa no wonya bi saa ɛbɛboa paa enti mɛsrɛ wo sɛ open nose mask papa dia na Dedicos health services na ani gye sam no sɛ nose mask no sɛnea food and drugs authority for ma yɛte aseɛ no ebi wɔ hɔ a yɛmpam no yie ɛnyɛ papa no a ohia na ebetumi aboa wo na protect me no mepacho Dedicos health services ɔmo ɛyɛ bi na open thermometer gun no so a yɛde check temperatures ahobo no nyinaa Dedicos for ɛnso ɛwɔ bi hand sanitizers hand gloves ne nyinaa no ɔmo ɛwɔ bi a ɔmo ɛtɔn bɔmɔden na nhwɛ ɔmo akyi akwan na ɔmo mo ama wo so wɔn sa ntumi ɛnka bi mepacho ɔmo wɔ Manhyia Palace Ashtown ɛhɔ ɛna ɔmo ɛwɔ hwehwɛ ɔmo akyi akwan na ɔmo moa na wɔn sa ntumi ka bi ɔmo telephone number no yɛ 0240 45 1245 0240 45 12 45 na ɔne mpanyinfoɔ yi atumi atwetwe nkɔmɔ sanso na Dani Herbal Center ɔmo aso ase ne yie papaapa ɔmo ɛna akɔfa malaria fever duro papa wɔnum ato ntumi ne di a ɛbɛmo adidi kama ebeyi ebunu yare malaria fever afiri so ama ahoto mapa enso atumi aba Dani Herbal Mesha eno ne edu papa no ewo dwa so mehyɛ kɔna kope bi neto na ɛbɛboa kane dudo no a na ye maame no ɛmɛyɛ sa no manopa enum na nwumre se na be ya dan da ye pomode betumi asipia sita no enum ɛna Dani Herbal Mesha na se Dani Herbal Center for aye no kama ɛde ama ɔsɛ ɛda nipa bia a wotie me woyɛ family atobi ma abusua no na enye dudo ma mo na monom no kakra malaria fever eno to nkwanta mapai omakofa Dani Herbal Mesha wo a emoja ntumi ni afusane yie ewo nipaduam na omoja aso ate wo hia Dani ni bi emoja dro papa wonya bi na no mo a ɛbɛboa na asiesie nipadua no ɛma nipadua na yɛ fɛ na yɛ akɔ no ɔba bi wɔ hɔ a nkanye nse na na ho ɔfɛteɛ emoja no a ɛwɔ nipadua no no ensi pinsita onya Dani Herbal wonya Dani Herbal Mesha bi na no mo a ɛboa papa woyɛ ɔba ma ho yɛ fɛ esansi onipadua no to no egyina hɔ kama onofo nyina bibia da na kwam Dani kope bi pharmaceutical shop herbal shop bi abewura mu bia no onsa ebetumi aka bi afei yɛwɔ Dani natural capsules enso wɔ hɔ memmadro on sɛ na mamwa me sa me yɛ memmadro no wonya bia opoma saa wobɛbɔ adwuma kama wɔ ha bia eni akiri na de twa to kwa ne yɛ Dani Herbal Ointment wokɔyɛ adwuma den sa na wobrɛ na onipadua nyina tutu a tibisa sra ade abɛkyene wonya hoɔden foforɔ na ode ko odwuma so bowura pharmaceutical shop herbal shop biam na kope bi number is 0244 364 364 me pato bi si number no so 0244 364 651 0244 364 651 na one penifo atumi atwetwe nkomo ye di nkomo e de afa yare stroke na ye ba sunsum nso so stroke no kwan ye fa so a eba nipa so na yeto edema no eno achi ebebie phone lines no very soon na wonso so questions a wo no wa bebisa doc wa me ati asese stroke no yetimi toma eye sunsum mu de eno no so kwan ba so na fa eba na kwan ba so na fa yeto stroke edema nipa medase ewo kwaniasa bebre so ena sunsum yebetimi di stroke amount obi di yebetimi di afa kwan se ye de pane ewo ni nipadua eno no obeso daibon so obi di pane awo stroke no kwan a efa so ba ewo sunsum mu no ene se bia obeso dae no obi di pane na ye wo pane se bia wakwa yare sabia na ye de pane ewo wa straight ato amount yebetimi di amount obi so wo a yebetimi adana nte se aboa ete se bia akokɔ no yebetimi de etutu fom a yebetimi de akokɔ ne fa ahye fom ne akata akokɔ ne fa de ahye fom se bi akokɔ no ne nsa akokɔ na tabu a yebetimi atutu fom ne de akokɔ na tabu na hye ho ne de aba abɔ ye bɔ akokɔ no ne yebɔ wu nipa epese ye di stroke maw e wo honam ani se no ne yebɔ din gu so seriously kama kyerɛ obi susu de yebetimi anti se adutuo ni aya adenti se tefa bisa na de ato ho no akwa akotia so utia so abonsa afro nan na de masunsum de ne yehu ne se sunsum kwan e fa so de yare no ma wo no ese yi agent a won ne begina wachi
na no yare no ama wo na ya sa ma another agent a obedi wachi ayese sunsumu police no enti ono monitor enti se me ho na wo ba se wo ba be pedro na me menye nipa a me wo sunsumu ani a me hunu se wo yare sunsumu dia me ma wo dura na spirit na se I see enti obi wo be no stool kwadru na no still afekra na yare ne yekese enti obi wo wa chinia wo pe yare no ho adru ti anum ndru e ko ba anya se nya papa eye papa anka betimi aboa no ba enam se eye sunsumu ade enti no onum adru nkra wo so emfa ho no kwasem ne se de yesunsumu de no ti se odika yesunsumu niema e de manipa no ansa no wamana duru amana ye adwuma because se ye abusuam e na abusuani bi na akoto sa yare na mawa woni nnetifi enti aduru no kura no so wani agent amana monitawa wodi aduru no kofie wa ohunu woti ase enti eno no ebetima halipa na betima akoso halipa na obeso dai no bonso no obi ku no obi di aba abọ no beso dai bia no obi ku beso dai no atiato ese sunsum ne ma no ahase ye koso enti se basa aboa ne fa na ye de share from no share sa atie se e pora e wo so wo nipa no so wo fa no dodo I see se ye di aboa no eti wuram se ya wano no bedi kan achim ansa na wo fa no wo nan ahase adwodo enti se enya ye waboa anase enya ye broni ba ye betima atu broni ba nsa enya tu broni ba nsa yama o stroke na be ahase afiri nsa broni ba ya ye mmofra di agro ya na wa kwakoto no wa yusu yes na wa honhom fam na ode ya wo sa obetim so afa watade se bia o tra no obefa ofa tra ode ko ba yesunsumu a tra no se stroke mo pese o chi bonkum a na o tra no wa bo onai bonkum ne po no atu agu e bia nkwanta na so stroke na ahase I see obi wo so a omfa sa na yema ni bia but obetima atokosua no de akogina nkwanta na so odi gina nkwanta na so obebo odi agu kosua no so owi odi kosua no behwehwe ho kosua no se de be pai no said ye be pai na ne hono no be ye no sa na woni pedua no so be ye enti so obi ba wanim na bia wo ye doctor na woni sunsum a de ye adwuma ana woni sunsum ani a obema ni pena duro sa ne ho nto no doc enu nti na ma ukonya nimdie e wo doctor antitie mu a wasan ade ewura sunsum de mu ana se na e yadom achede keke me da se adom ne ba no so na miswa na enso manfa anya adwuma na ode koye doctor koye isa na di nam ya na emum na achede we ne wo fie dada a me papa adwuma no wo ye no nti ye fie adwuma na me ye nti no osoma me koti we bra na papa tias emra wo bewu ene wo frɛ me na ode me tena ase na o si aban ma akote we am ma akote ne se na eye na onim sa adum obi ko me so da ye bia me kan na asi ebi wa me nama na me sat voice o masu enti so obi ba na se nipa na oye kromfo minim ne da bonse bibi kasa chemsi we oye kromfo bonse the next day bonse ya che no ne ye ko no ye besa ba doctor so biem na ene ye nkomo aye di no eye yare stroke na se wo hwe ye sabre e wo Kumawu TV so a mesre se ye the number no e beto screen so number na e da screen so dada no eye doctor number no a ofra bibia ni a obetimi abisa no that is after the show but ye the number e ba beto ye screen so na wafre ye pese ye gi o questions a wo na pese obisa doctor e fa yare stroke nkomo a ye di ho wa me ehunu na ansa na ye bebie phone lines no number na de beto screen so sese anti obetimi afre na waba na maybe sa doctor say ye wo nuane ahodo bi a nipa esese wudi na eboa ema yare stroke no so etimi firi wa emma so ana ye ba bedi san komo no enti wo hwe screen so a ye the number no ato screen so obetumi afre na won so waba dwumade no so na o questions a wo a opese obisa no won so watimi aba bebisa na afi ya ba doctor enso yi ano doc questions ne ba try na keep questions ne se na be ya obetumi yi ano e dia mai enu nti obetumi afre na waba doc ye hwe ye wo nuane ahodo bi a udi a ebe prevent wo e dey free yare corona stroke one medase ye wo nuane bebre ho a udi a ebe boa wo
ɛyɛ atosdeɛ sɛ nkwansusu a nom ne saa kontomire ɛyɛ local no ɛyɛ green no vegetables so na ɛno wota di no mo a ɛboa wo nipadua no ɛma ɛtumi twifa ntini no mu patroti ase na afei ɛnneɛma a ɛnam bebree no so nipa begyae what you say stroke yade na se nya ba wo so de a pɛnneɛma a yɛnhyɛ da ɛmfamfam fidie mu bebree ntina de sɛ local food no local food kontomire saa de ade na boa ebi wɔ kora menke kora sɛ wokɔtɔ anke no anso wa hohoro ho no anoa ne hunu ni nyina kane ne wɔ kora sɛ yɛfrɛ na akaw ɛno no wota di so a ɛboa wo nipadua no ɛma ebi wɔ a ahoɔden na ɛwɔ mu no ɛtimi twi because ade ne ho no na ɛwɔ ho na ye kɔtɔ a ne asensin agu no wo de noa ɛka ade no wɔ abra wan sensin a ɛwɔ ahoɔden ɛwɔ mu a wo noa ne menke ne nyina wo di a ɛboa wo nipadua no ɛma ebi wɔ etimi fantim na amantin mu abie because ntin no mu nya bie pɛ mogya no betimi atua fam kama ɛde aboa nipa no nti obi wɔ so a sɛ stroke no ba onjan na mono we na afei wɔnwe amane na ya dry meat no sɛ enwuramunam kora white meat ɛyɛ sine red meat no nti no sɛ enwuramunam na adu a na sɛ yi na ɔnho kakra na ɔhyɛ asisi wɔ di afei wɔnya fufuo ɔnte fufuo so banku ne ade nso ɔnte so ɛsɛ anadudidie so obedi sɛ bia no kora na wo wodi ni ntem saa na ɛbɛyɛ abetini adagye si wɔ nipa bia no nti de bia sɛ na wodi fufuo a na every day bia wodi fufuo a kɛ wɔ sɛ nipa no wɔnya stroke no na wɔtwe no nyinaa kora nkɛ bi wodi fufuo mpremi no pɛ ɛno so kora wodi ni ntem bi awie mu hɔ na atima aboa ne nipa bia okay mepacho ya bia yɛn phone lines no atum obetumi afrɛ o questions awo no na wafrɛ mepacho very quick na phone lines na ya bia no sɛ wo pɛ sɛ wo ba dwumadie so a mepacho mu ntie ne yie pa wo frɛ na wotie wo ho ɛwɔ TV ne so a yɛn bɛnya feedback wɔ ha yɛn nte wo nka yie nti ɛbɛsrɛ wo sɛ wo frɛ a na watwe ho afiri TV no ho ɛde ama yɛn na watie yɛn ɛwɔ studio ha bra wafrɛ no amehwɛ wo frɛ for good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening. Mepacho udin baby out free. Hello. Udin any baby out free. Mbajo say. Udin baby out free. Me kaza pita chimai. Mepacho bisa wasam na meeting. Me din dia Hassan. Alasa meeting. Akaza do ta kono me pese me unse sa. Unse so na sara. Ede ba duro na. Oh, the line on drop it. But I believe say no person who say uhunu nsunsuanso no a uhunu nsunsuanso no sa e de bem biem na obetumi aye. Okay. All right. Ma me hwe me next caller no wo ahoma no so obetumi afrɛ number no e da screen so frɛ na wo so ensem bi se bi a opeso bisa no wetumi ebisa doc. Ma me mra so biem. That's it. Said you obusa say hu nsunsuanso na e de kra na wo so ye no. Sa ashase no hu se ho ase onanum ye durudu ana se ho ana ye titikiti ya shase se when I offer so time on that mama hwe me call yi. Hello, good evening. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Evening. If I show didn't maybe I'll free. I say from me not man ka free from the quiet. Me you about to me say won say bisa no. The person doctor say no ma am vinci vibrate sa no say dia de. U fence no vibrate sa person who say dia de. Okay, all right. Me da say papa. Won so betimi afrɛ na ba na da screen so na won so ense bisa wo no wetumi abisa e de amai doc. Yo me da say enti se nipa no hu sa say de beboa na e wo so wo ye time wo de da on checking the time you do on nantem. Okay. And then nipadua no so de ye adwuma na bra e wo se nka otimi da wo time ni yi na nipadua no so etimi agina ho answer. Mama hwe me next caller. Hello, good evening. Good evening. Me ba show din baby out free. Great. But my honest mommy, too. But from Grace, Mr. All right, Grace, me too. If I don't not miss him, because I'm Mr. The opinions and say it to see, and I said, Naya. Again, oh dear, a big guy, and I don't know a big guy. Okay, all right, Doc, I'll be answer now, Eddie, my
Mama here say my next caller I ready also. Good evening. Hello. Good evening, sir. Good evening. If I show didn't maybe I'll feel free. Mr. Peter Tachimai. Tachimai, the phone say. Fine. Okay. If I'm Alasa. Okay. Alasa, meet you. Master, Mara, the Okano. Those are the Okano, Pesema, who say, Apatana, David, you know, Banya, what? Dear Ben, now we are Humberto. Okay. All right. All right. Me that say. I think say Doctor, now question clear. Doc. Okay, Mama sure. Next caller. Good evening. Good evening. If I show didn't maybe I'll feel free. I said I must go fashion, but I must be paying out. I must go fashions. Me that say pa. Papa your free. One na. What's your semia? Mama me wife for family tea. Nyamisha pa must go. I must go mami too. Me pacho, but okay, bisa. Doctor said, your age you go on my wood dear, and son of what you mean, I really be. And a second, so told I'm 12 about it. Your when I want to be air was also in the continue was also. And but was no, she's also born you one. I said, okay, normal. All right, Doc, I believe say when question. Hello, good evening. Hello. Good evening, sir. Me pacho didn't maybe I'll feel free. Udi anybody out free? All right. Hello, good evening. Hello. Madam Bacho, didn't anybody out free? Bacha, me tata free in journey. Okay. Yan Johnny, I say, Mammy too. Bacha, I'm in nice. Not a doctor, I say. I said, oh, deep and coupe, baby. I'm sure they'll put them at papa. I thought that I would dip. It's going to be now and put it on. Okay. Or say, who met me at dinner, your bride, did you know? Who didn't know a brow for that? Okay, my from the last caller. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening. If I show didn't maybe I'll free free. FM. If you are simple. I say for you, okay, Mammy too. I am a masum, you okay, all right. Mate, Dr. Obeyano, producer, send me for 2 course and come home. Ain't you with me, friend? Now, also, what by way, so okay, Mammy here, send me your friend for you. Good evening. Hello? Good evening, sir. Good evening. If I show didn't maybe I'll free. What's it? Would any baby I'll free? The person make a face was correct. As so correct, okay. Mammy, good evening. Good evening. The cafe was correct. As correct, me too, Kapa. But that's your program tonight. Program now more than person me beside some more. Me want to beside me too. Huh? Beside me too. My family said, man, no, I can say, Obusa say, Ediana, yeah, I no back. Okay, okay, and Obusa say, Ediana, baby, maybe, dear, if they're home, baby. Okay, all right. I'm sorry, can I wipe your muscle? My mention the last caller, not free. Food minutes. Good evening. Hello. Good evening. Good evening, boss. What's your dinner, baby? I'll free. I'm by your friend Daniel. Daniel, free. The free book must say, I'm going to. Daniel, I need you. The person who said, who did you want to know out there? And got your dinner and not a group. Who did you already? Who did you want to taste? Want to taste that? But I. Okay, all right. Yeah, I'm in for food with the Messer, yet me for yeah, game. Nemontie, baby, and uncle who are putting yourself as a friend. Now, Ubisa question be a person Ubisa. Messer, yet me for a phone be a minimum. If it is a break on which screen is what number no, that's only a doctor, no one can number. Ain't he be a how be a person will be said, yeah. Wait me and Yaquena maybe son, who bet me a bisa doctor. Now, where you are no after the show, Kayana Sumami. Doc, questions near Kayano, Bonnet, Yabana, met my bonnie. No person said,
nnuane no ma enye benke nko a mechesi ni mfumu nnuane no enya ade ya chechechecheche no na say ye local food no e kontomre ko susu amo prekese eno a prekese nkoye mu pa enye on krache sem ne brofosem dabi yade enim krache etimiche lawyer what you see etimiche doctor panyin pa minim doctor panyin etimiche president what you see minim doctor panyin amena am hwe no stroke yade enti ye ni ya ye mfumu duane na ye local no mo ensene abefo de ne de agu konkomu ba de tie ni so wo sha ase hu se wo fan bi a sha ase ye utitiriti a bomodin se onna obecheke wonna yi wana dwudidie obete so time a udididi no obehwe ni yi afi nipa no sore so a on try say abiribia na obeye apomudine obete exercise yes obeye exercise kakra at least wo sore kura wo dem kakra na obetima ye exercise kakra osore anopa no so osore ya omomodin so obenum nsuo wo sore anopa no a wo ni die no wa no so bebre emom nye fridge mu nsuo what you see enye nsu a chili bebere ne na beboa uni pedua no wo sori anopa na nka unim se kane no fet pa no ne enu ahina mu nsu no na stroke ya de ne enhu ne bebere na nso na wo kwa abante de na fridge nsu a yeso ye kolo what you see wo ba me dem a me dam ye tu ba ko no me de ahina na asi o e di ntia me ye heba na wo se me ye local sem what you see ntia ahina mu nsu sori anopa se woni ahina wo fia wo de sansu osi ho anopa pa no boka ba ko anopa ansakura no wapesti what you say man ka se banku di banku bebra wo benya stroke baby na mom time na odi di banku no nya nkyere ne ase ni no friend time na odi di banku no onhwe ne yi na onte so what you say at least wo bebo wo de wo bedi kura na acha no nan na nka wadi aduane no ebetima aboa wo ni pedua no what you say sanity and the questions ni se bebra na ba we say o hwa na ne nan wo so na ase ne nan fa no ase like na so no never no ever so sa na se hono entini no problem e ba ho what you say problem ba e ba sa pa on check na anwaduane a wodi anwaduane bebre na wodi no on check na on sha ase enti anwaduane so na afi ni osori a on try so be exercise kakra no akono aba obi wo tenase pi e wo adwuma mo obi wo ye driver ni de bia ne nan se dane ma so e tia so e ho asi kakra what you say ho asi kakra na tintin upom afi de ontimi nye we mu nyina achi no ho a wo de wo musa ye mpanyimfo no na bibiduro bi wo no akakra no onom na mo ni nipadua doc obi question bi a ode ba e wo me text message ni so na o say mimisa se oti wa na ebia onna wonsa so na wonsa dade so a be wan se orofesa de na yetitiriti eno no kire se stroke mu na bi ba na se wo do na isi kwa bo se ona na yetitiriti gi se wo yi mpaboa no na wo do na isi ebia cement ne so saa ana tiles ne so ansa na be se ona no etimi asa ba normal eno no so na edika ko se wo nya stroke ne bia enye saa niema na be hu ni nyina na ye stroke ya enti na ya na msimpempi nipa nhwe aduane diem yi na ye try so ye ntimi nya exercise kaka e bia wanyini wo mfie no ko anim wo ntimi nya exercise se bia wo pagya ho na emu sori anopa ka wo de nhyem paboa fa na ne sisi fom na nka nante abo so kakra wo fio de oni abo wo fio no nante cement ne so kakra di ebeboa na masa na ema na wo hu no akọ obi wo so wo da ne nsa so e bia wo da nkura on sa ne danche mu ba bi wa na wo nsa no so entini no moja na wo si di efurusan yi entimi nkomma what you say na che say waduane die mu sisan e bia bam che wo so pa aduane ye wo betima die betima ma wo moja yi obi wa moja na wo nipa aduane mu sa what you say nche se ko hospital ne mo moja na mom die aduane a wo betima nya ahodi nro bi e betima ma wo ya bre no aso na ene program no ayede na ebre no susua me bom pa se nyankopon be ya adom ama ya se nya doctor e wo ha biem na ya sane na di nkomo na enam se ene ebre ni soma ye na ye bre ne konti no memma doctor another chance a wode ebeba na enyema ye ntumi ani hu nkomo no ye chimi adi ehun so enkomo doc sunsun mu de ne de obi be bisa se na ebe den na se ba sunsun so a eno no obetimi abo obi se ko ba sunsun mu de a wo mo bi obetimi de abo nipa na se ya to ama obi e wo sunsun mu a wo mo obetimi de abo ana meda se madwuma awurade de me ba asase so se meye sunsun nu ma ti ahase na me hu ne e mane se na awurade de adom bi adom ye soronko de ne ye sunsun ya de no de o mara woni me bedi ahia na o frɛ me number na
said the Ebren I have been into. Say you soon yadia, minimadia metra mo, say soon yadi, and no gray wadibia have been with him out. Now they show soon as an out dash. Ubaso da no one say, and I didn't a chance hereby. Okay, what you say, Doc? My person would do telephone number, and it may be a child. Now, a cobassa say, Obi, a watch because of one friend whom may be uncle for free bar, and friend. Say, Obi to me, ma, and she be a while bet me, I'm born in Panama, and Saka drown no one, and that one, and answer quite maybe a while. Bet me, I hear Eddie Aboni Pana say, soon Sumudia. Now, if you would which are quine, and no telephone number not to be mine. Medasi. So a moment, Sakuni, Otinia, O team in ne, and as you team in ne. Say, Yario stroke, and I say, Yadibia burning Pedriaso on Tiasiano. So when you dear she is saying, on any young copancy. Baby, I'll be woman, a baby back up a quadrason and butu a medium duma. A sentiment, a sentiment, and say quadraso a back up. Okay. What you say, Anna? Quadraso a back up, into quadraso, enemy butu a medium duma. Quadrason, Ubesi was station, Usi was station, and as we see so full like Quantimin and Teba. Filling station be enemy dear in Joe and Jew. Joe and Jew filling station, the opposite to we try to go in my public toilet to go, a while and a dining see and we to a media man. What I say? Number me did man a door so baby. Now the old frame a Bibiano, Ubenyami Cia, and answer me so this is your frame of Benjamin 0548 43, another 43, 64. 0548 43 another 43 64 and the old frame and I do the sumo boss the mass me so that I said the craft for Yaria many so tell me. I see. And to the end of the year soon Sumudian would not frame ya. Mwadi a metchen will feel obey your bones. So been a call baby cotoya man and as would tear gruesome puna yariana buyer. Been my dear metchen and I'm a tear with team in or farm number when you're not. All right. May I say, Doctor, and the number at that screen is on what the number also at the amount, which me our friend the beer, a chill wild drink, and won't come away, a year stroke here, which me and no Eddie and come on, not which me up wow, and was our plan. So meeting and Francis a day, which me our friend DJ Lofty. Yet was our friend, a year, Miankasa, Minia, a Gabi, a Jimai. Doctor and then Obeka and one on the bedding come on the fire race to come. Madame, we put us in team as say, a year a brantia, your friend of a Sir Mike and our fee, Miakasaminia Bernard, or also a boy, Papa, Coin Ruma, Loretta, Augustina, and our fee, Miakasa, Minia Kaiwachi, or no any Gina camera at the mind. Original Samdakus, 1 hour director Papa, Michelle and Repa, and our fee, PM Bakupe, or she knows of one, or Munina Boamedi, my dear brother. Christo Yadum. Not the unquestioned. Next week, you have essentially